Ya enuanum adɔfo a mutie me enenwumre yɛde onyankopɔn ase sɛ wam yɛ adom ama adepa bi akye yɛn me ne omienu tɛkyerɛma da bodwe mu na emogye di yɛn mu afiri yɛde no ase sɛ yɛbɛtie n'asɛm me nnua dɔfoɔ nipa ɔkyɛw yɛaso na tie onyame asɛm a ɛreba yi na ɛka nyame asɛm a ɛde nipa bebree ɛrekɔ ɔso ahemam anaasɛ ɛde nipa bebree ɛbɛkɔ ɔbonsam gye mu ho. Ɛyɛ mmara no a onyankopɔn ɛde ma Israelfoɔ no nea ɛtɔ so mmienu na ɛnɛmɛ na ɔbɛka ho asɛm no. Na nipa bebree nhunu nyame asɛm na wɔnni so. Wɔse wɔkɔ asɔre, wɔse wɔyɛ kristofoɔ, wɔse ne biribiara yɛ okay. Nanso ma menka biribi nkyɛ onyankopɔn nakoma paa. Akoma no ne ɛwɔ mfimfini anaasɛ ne nyame pɛpaa ɛwɔ Bible no mu nso nipa pii nim. Nipa bebree adwene yɛ wɔn sɛ ɔkenkan Genesis, ɛkenkan Exodus, Leviticus, Deuteronomy a wawie wakenkan Bible no nko adeɛ wanya nkwa. Nipa bebree nso kɔkenkan adiyisɛm ɛyɛ Revelation hɔ na ɔkan si a sɛ wakenkan no nko adeɛ n'adwene sɛ wanya nkwa. Me nua ɛnte saa. Sɛ wokenkan mpo nsɛmpa nsɛ de Ohoni kyerɛma ɛkyerɛ a ɛyɛ mmiɛnsa yi mu 16 no mpo a wonya nkwa. Na mmom wɔyɛ adeɛ sɛ wɔahunu Bible no akɔma. Bible no ɛda hɔ no from Genesis, ɛfiri Genesis ɛkɔpem adiyisɛm no n'akoma ɛne John 3:16. Nsɛmpa nsɛ de Ohoni twɛma ɛti mmiɛnsa yi mu 16. John 3:16. Bible no n'akoma no. Etu wopɛ sɛ wohu Bible n'akoma a ɛyɛ John 3:16. Wopɛ sɛ wokɔ nkwagye mu a ɛyɛ John 3:16. Sɛ woanyɛ wei na sɛ wokɔ kankan baabiara fa kwan foforɔ biara so a wonkɔ agya no nkyɛn. Ɛsiane sɛ yɛkan a yɛte aseɛ sɛ wɔse sɛdeɛ onyankopɔn dɔ wiase ni na ɔde ne dɔba koro a wɔwoo ne man na obiara a ɔbɛgye n'adi no ɔnyera na ɔnya daa nkwa. Ɔnsa aha biribi wɔ ha wɔsɛ obiara ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛgye n'adi no ɔnyera na ɔnya daa nkwa. Me ne mmienu yɛyɛ kristofoɔ yɛagye adi eti yɛwɔ daa nkwa. Ɛyɛ must, ɛyɛ assurance bi da hɔ ma yɛn. But ansa na yɛbɛnya daa nkwa no nso no dwumadie bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ansa na awie pɛyɛ. Enti me nua kristoni sɛ wokenkan Bible no atra saa ɛbɛtumi aba sɛ wonni nkwa. But saa nea asɛm a mekan ɛne John 3:16 asɛm a mekan ɛgyina hɔ ma wɔn a anyi nie, wɔn a ɛmɛyɛ kristofoɔ, wɔn a yɛnwo wɔn foforɔ ɛwɔ sɛ wɔhunu saa bea yi. Ɛsɛ wɔhunu saa bea no a yɛatwerɛ sɛ nea ɔbɛgye onyankopɔn ba n'adie no na ɔbɛyɛ n'apɛdeɛ no anaasɛ ɔbɛyɛ nea onyame ka no saa nipa no wɔ daa nkwa ɛyɛ ɔmo anyi nie. Na sɛ me ne mmienu yɛabɛgye adidi a afei na ka enwuma a ɛwɔ sɛ yɛyɔ na yɛwie pɛyɛ. Na enwuma no ɛne ne nyankopɔn anum asɛm biara a ɛwɔ Bible no mu a ɔka kyerɛ anaa wɔbɛka kyerɛ anaa waka kyerɛ akristofoɔ wɔka kyerɛ Israelfoɔ no saa berɛ no ɛnɛ nso ogu so ne yɛ kasa. Ɛsiane sɛ ɛntwerɛeɛ no baako kora ni hɔ a ɛfiri mu. Hwɛ nyame anum asɛm ɛdi more than 2000 years. Hwɛ mesi 2000 more than 6000 years because Bible ne da hɔ no ɛnyɛ sɛ book na yɛayɛ ne foforɔ ho asɛm na meka. Asɛm no ɛnyini kyɛn more than 6000 years. Asɛm no wɔse menim asɛm deɛ yɛntwamu da. Nyame asɛm ɛntwamu da. Eti wontumi nka sɛ ɛtwam ɛna wontumi nka sɛ ɛna ɔkama tetefoɔ no yɛn so ɔne yɛ kasa. Yo ɔdɔfo a na wutie me. Me ne wo bɛkasa fa mmara bi ho. Na mmara no ɛfiri nyame anum na onyame pɛ sɛ yɛdi ne mmara nsɛm nyinaa so na yɛwie pɛyɛ abrɛ a yɛafa John 3:16 no ayɛ adwuma na yɛsɛ yɛfrɛ yɛn ho sɛ yɛyɛ kristofoɔ no ɛwɔ nneɛma bi a ɛwɔ sɛ yɛyɛ
na eno no ena me ne wo beka emu baako. Emra no minue eye bebre enye 10 commandments no nko a obanyansani yebu ni be yenka nasem. Se wo ye obi a wo ye intelligent, wo ye obi a wo kinkan tro ne da na se wo kinkan a wo hia asem bia wo Nyame beka se you shouldn't, Nyame beka se menyo ana yo no marketo ho se emra ema wo because waka se myo ana se menyo chese menyo chese no so ye mra me se menyo na wo koya wabu mra so me se yo na wanyo a wabu mra so enti wo kinkan e free na kremia me ma o tape ketu abi wa ha na wo hia Nyame anum asem bia anase onam ni difo so anase wodinam na dwomtofo so eka asem bi se menyo anayo a misra marketo ho na obon se obenya bebre no ahu se we nso ka emra no ho bi eti eno na ene me ne obeka emu baako na ene Nyame asem na me ne obeka no eyemra nsem du na odema Israelfo no na emu baako nie twi no wo se Nnyo enyame foforo biara into bracket no Ohoni Mfoni ebiara mfa enkoto won nson won na me Awurade Nyankopon miye Nyankopon ninkufo a mitua agyanum amumu yosoka me fa so kosi awontoto so enu mpodie yenya nru ho mayenko enne asem no so. Yes, was say Nnyo ohuni biara so wo fom so wo soro se wasase ase so wo nsuom so wo hen so wo nuam so wo mipom o se Nnyo ohuni biara emfa se eyemfonini se ye den o se Nnyo ohuni biara emfa so aha yo odofo wutie me asasam ya yeken eye Nyame enum asem baako eda ho a edi nipa bebre eko hell esanse nipa bebre eye mfonini bebre aye mfonini asisi omodem bebre aye mfonini nso ato asori dem anase asisi asori dem say Yesu enso nye Yesu abra Nyame aka se nye mfoni biara no untumi ka se wo ye Yesu nti wo ya loud or anka ni sa wanka nche se ye mfoni bi se Yesu fasi dem anase fast si wa sorry dem enne Ghana en sorry dem bebre Yesu picture waye ni nsa sei ena eboho na me mo aso te se sa picture na waye ni nsa sei na enye Yesu ba akokra na empokra Yesu no ye kronkronkra na ye uni wo kwase ye ni picture na kampese wa kope picture waye ni nsa sei me kirao picture ya waye ni nsa sei na ejina homa Baphomet me se sei Baphomet ni ejina homa Satan a Illuminati for Jesus. It is a ukwa sorry there bim ana wo sorry bimu na Yesu picture no waye ni nsa sei adwane free one time nya sa dia wo som bosom despite say ye nchiro mu ho say aha ye bosom fie picture na ebo ho nko a ni gina ho ma say wo som bosom enyame foforo bi na wo nsom Yesu meda wase edem de betwam eti ene yanko sa asem no so ni yenhwe baabi ewo Bible mu ehin na wacho sa asem yi say ma yankoto won ma yenson won ma yenyo ohoni biara emfa se ye Nyame ana se ade aye kondo ana ade aye pe ana ade aye nige ho ehin na ya cho sa asem mi pa cho ene me nko Mose ngoma etoso miensa etira eye duenu nsia yimu baako ho no a mi pa cho ene me nkinkan asanti twi no wo se atifi asem no wo se imranu su die ho hira Emransu die hu nshira munye enyame huhuo mfa na mumfa ahuni ana wobonsam dumbi insi ho mfa obonsam dumbi insi ho mfa na mumfa abo a wadi hu adwanini insi
mo asase so nkoto nsɔre wɔn ho. Ɛfiri sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn. Muni me homeda nna na munsuro me kronkronbea. Mene Awurade. Wempo de tu no na nka ho, but me de aka ho. So on say homeda nso e o se edi nini. Yo, asem ni ni o, me pacho ma me sensi so bio. Wo say munye enyame huhuo mfa. Na mumfa ahoni biara. Mumfa ahoni ana wobonsam dum bi insi ho mfa. Na mumfa aboa a wadi hu adwanini insi mo asase so nkoto nsɔre wo ho. Ɛfiri sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn. Awurade Nyankopɔn na aka. Awurade anum asɛm ni o ɔdɔfoɔ. Yo, afei yɛnkɔ ɛnɛ yɛn kyerɛkyerɛ ne so. Mepakyɛw me a me kyerɛkyerɛ. Me din de Onyankopɔn akoa Frankentwi. Me din de Frankentwi. Me Onyame akoa. Afei yɛbɛhwɛ nsɛmmisa maako nso. Asɛm a edi kan no enu nie. Mepakyɛw betim akenkan ama me. Wɔ se hwan na ɔkasa yi? Na hwan nom na ɔne wɔn kasa yi? Hwan na ɔkasa yi? Ɔne hwan nom? Asɛm emwaye edi kan nie. Ɔse Jehovah God na ɛkasa yi. Yesu Kristo ene honhom kronkron na ɛkasa yi. Na se yɛka Jehovah God a onti ase ne sɛn ɔyɛ den. Onse wiase onipa ni su ene ni din ema yesuro no. Sanso na Onyankopɔn so si yɛka Jehovah God a ɛdeɛn na ma wo ho popo. Ɛdeɛn na ma wo suro no. Because yan biebie mu saa yɛbɛka ne tra saa ne yɛgya hɔkɔ. Jehovah God yenim sɛ ɔno na ɛbɔ ɔsoro ne asase ne emu nneɛma nyinaa. Na ɔno nso na yɛnkwa kuta no. Na ɔno na adeɛ nyinaa wɔ no. Enti sɛ ɔkasa ne yɛn tia a ɔwɔ ho kwan sɛ oku yɛn. Ɔwɔ ho kwan sɛ wɔgye yɛ kra firi yɛn nsam. Eti ɛwɔ sɛ yɛsuro no. Eti na asɛmbisa ne sɛ hwan na ɔkasa yi? Na wɔne hwan nom na ɛkasa yi? Wɔne yɛn nipa. Ne wɔne mmoa. Asɛm wɔ ɛnkɔmma mmoa. Ɛnkɔmma nsuo. Na ɛnkɔmma ennua. Wɔne ne ma. Sɛ wabɔ yɛn sɛ ne sɛ so. Wɔne yɛn na ɛkasa. Meda wase. Asɛmbisa ɛtɔ so mmienu. Ɛdin asɛm ɛna ɔɔkɛn asekyerɛ ne sɛn. Nea wɔɔkɛn asekyerɛ ne sɛn. Ɛdin asɛm ɛna wɔɔkɛn. Saa asɛm yi wobɛhu no wɔ Exodus 23:4, Isaiah 44:24, and Romans 14:11. Ɛdin asɛm ɛna wɔɔkɛn anaasɛ asekyerɛ ne sɛn. Yo, yɛnhwɛ. Emwaye edi kan. Emwaye edi kan. Ekuo bi a wɔsom bonsam. Emwaye edi kan. Ekuo bi a wɔsom bonsam ho asɛm na ɔkan a English kasɛm yɛfrɛ no occult ana Freemason. Ɔse wɔse enye nyame foforo bi, enye mfoni bi, enye bibia nka me ho. Nti de edi kan ekuo bi a yɛfrɛ wɔn Freemason. Ɔmo nso ka ho bi. Freemason fo mo ka ho. Eti sɛ wote ha na woyɛ Freemason ni na wofrɛ wo ho sɛ wosa yɛ Kristoni a hunu sɛ woboa. Kristosom no de wonka ho na Freemason no ka ho nti ɔbɔ okɔkɔ sɛ free mu fi. Amwaye etosme no ɔse adeɛ biara a wɔbonsam honhom di akyire. Adeɛ biara a ɔbonsam honhom di akyire. Egyina hɔ ma bosomsom. Ɛna ebi nso na wunnim but egyina hɔ ma bosomsom. Nea tosme nsa ɔse adeɛ biara a onipa kra epesene Nyankopɔn football makeups
Adeɛ biara wo nipa kra epe sene onyankopɔn. For example, anase ensena ho ni se football football agrodie ena ema make up bu ho a oye makeups mo bi nya bi. Obegye Bible na to ha ye makeups 3 hours, 2 hours, 30 minutes, 60 hours. Obebo ni ti 3 hours. Enso Bible de on kan 1 minute kra. Kan hu se etena wo bo no eye wo nyame. Eye wo nyame enye direct nyame de, but okon don we use 3 hours de abone de eye wo nyame. Moye tosenan o se obosumsom. On say direct obosumsom say odi boasi ho na wo som no eno nso gina ho ma mfoni bi etwa picture etwa mfoni e kire say wo som bosom direct. So we dey direct pa o yobonsamba. Yo number 3 anase moye tosum yensa ehin fa na ense say meyone a walking kro beso brono beso mekokuam abusuam ehin fa na ense say meyane a oken moye dikan ba biara onipa wowo ba biara wowo ense say wo ye mfoni bi asori dem o abusuam o amamre mu o ense say mosom abosom bi anase mo ye mfoni bi si ho ana buo bi anase ayi yemfa ne say ayi idol bi edikuta monsam say we ni ye crest anase we ni ye som no we ni amamre mu aginaye me pa chow there bi. Number 2 kro biara so ehinfa kro biara so. Number 3 ne etosom yensa ene abusuan biara onipa wuo mu se abusuan wuo mu na se abusuan no som bosom bia omo kuta mamre bi mu a omo kuta amane bi mu a na se ni nyame asem nkwa a mepa cho twon ho firi ho. Asem bi se etoso 9 da ben na ense se meyo ne a woken da ben na ense se meyo ne a woken eda biara wo ye nyame ba osu ye kristoni a da biara fa ho si ho se o kristoni ni otreni ni eda biara. Number 2 ebre biara so yare o so wo siko so wo hiani o so wa wo so mu yo so wa ware o so ware yo ebre biara. Ense se wo ye mfoni bi ekoto no kosom ne se o minya benti me sumampo amiako na na dumfo ho me ko na na saduza ebi mudin de na na saduka na na sulimanza ukọ ne ho akọje ba nyame se ochiri enye bibisa na enko ne ho nkwa bisa empo ahokyere bire mu menye saa bre no menye saa de no. Asemisa etoso enum ekwan ben so ena ebinim faso de yo nyame foforo eka onyankopon ho. Ekwan ben so ena ebinim faso ede yo enyame foforo ka onyankopon ho. Moaye dikan ahunya kwan so ahunya opani ho anya opesika bebre iti ofasa kwan we so edi koje enyame foforo ekojone occult ekojone enyame foforo edi nya ne ho. Number 2 edin gie kwan so opese oye famous opese ogidin opese yehu se ono na eba no opese yehu se ono kwan na wo sika chen obia yemfa Michael Jackson, Bob Marley ene ni oye iPad ne iPod me na be se AirPod iPad no se AirPod iPad ni oye we omu nyina wo sika omu agidin ukojone okota obagidin ye bemu wanye din famous ni nyina no etie onyame mo animra wo ho so. Ne tosmen se sika pe kwan so o pesika eti sa kwan we so no ofa de agi nyame anasa aye nyame foforo akasa o twedi ampo no obo so ni asase no onua mo animra wo ho so. Yo ne tosensia adenti na ense se wonipa ye enyame foforo ka onyankopon ho adenti na wonipa ense se woye mfoni bi ana enyame foforo ka onyankopon ho. Yo Galatians 5:20 Psalm 24:1 ebema muaye kakra emuaye edikan nie esan se wonyankopon ye krope ompe bia ka no ho on na bo wanka anya wo ya wawo obey na da ko obesori na wo ba de obi abase we ni me papa
we na Aboa me enya wo ya wo so no wabɔ ne ho ka mo anyini so enti mo animra ho so. Number 2 anase mo ye toso mienu Onyankopɔn na ɔbɔ yen tam se kosam Psalm 24 ubehu se one say Onyankopɔn na bɔ onipa biara obonsam timi nye nipa na wakofa ne ho ade ayo no asom. Number 3 Onyankopɔn se ompe se wo de wo pa wo no ɔbɔ wo no se ompe na ka hu se wo sutumi to so ompa no ompe eye saa na bufuo ebeba saa onipa no so abre Onyame so ompe no so wokoye saa na bufuo beba wo so. 7 asem bi se tosonson ya hye no kokɔ ehu yie na se onipa yo enyame foforo ka Onyankopɔn ho a ɛdeɛn na ɛbɛto saa nipa na na se ɛbɛto no. Misra wo Bible akɔ Revelation 21:8 kɔ Revelation 21:8 kɔ Revelation 21:8 means mo amunim no de mo behu se saa na ɛwɔ hɔ me more fast me nya ne ntem na me mie ma so o se eba ni star wo de yento aso me bia ma eba ni sa wo nipa no eba ni sa wo nipa no ene wo Nyankopɔn ni twaka biara so wo ye nyame foforo ka nyame ho a woni Nyankopɔn wo bɔ wo no woni ni twaka na kyese wonye nyame dia wo ye bonsam dia wo pe wo mpe wo ye bonsam dia. Number 2 saa wo nipa no atwam nkwamu koda wo wuo mu. Yes sanse wo de ho ama obonsam waye Mfoni bi si wudem wakɔjone occult wakɔjone Illuminati ndie ne yenye wo afi wo gina ho abeka se wo ye nyame minu ahwe yi ebi nso ye omo ho angel of light owo occult mu enso no abete nyame fie se okronkroni mo ani na ho so honhom ne hwe na wo behu se eya na se enye. Number 3 mi wan ma kinkan cho Revelation chapter 21 verse 8. Number 3 o say honhom famu no saa wo nipa no kra wo obonsam nsam enti owo a oye bonsam dia saa wo nipa no kra wo bonsam nsam enti owo a oye bonsam dia moye etoso miensa no minua wati asam yi ede na wo ya fa ho ede na wo ya fa ne ye kan ho afi mame no nko baabia wachro se obi a oye saa niema no baabia wokɔ ukɔ bonsam jem se ampa yen kɔhwɛ no wo adisem etira ya duenu baako yen kinkan yi mu nwɔtwe no adisem etira eya aduenu baako yi mu nwɔtwe no wo se na me hunu yi onsi achro na me hunu yi na ehufuo na ehufuo ni won a wonyi nie ni achiwadeyofo na wuye nyame achiwade ni achiwadeyofo ni awudifo ni nwamamofo ni adutufo ni abosonsomfo ni atrofo nyina benya won chefa wo otade oka otade a wogya enum dam sofe otade a eja ni sofe ederimu no mu eno ni owuprenu no hwe minu amameka asem bi nkyiraw se osum bosum bi so waye Mfoni bi afa ketu o kase o honhom fam no okra enye nyame dia eyobonsam dia Jezebel ma bi kra beka see the moment a wode onwaka de ebeka wo ho no wonye honhom ne nye nyame dia sase nyame aka se enye Mfoni bi mfa hwe nka ho nipadua ne nya wo dia eyo nyame dia nyame asori dan edi o say emfa bibia nka wo ho nti wo yesa pe wonye nyame dia wo ye bonsam dia nti e better say obeyi ho afri saa niema we nyina mu say ye kase o say ye ketu o
you ho free mu. Esan se wo se ehufuo ni won a wonyi nie ni achiwadeyofo ni awudifo ni nwamamofo ni adutufo ni abosomsomfo ni atrofo nyina benya won chefa wo otade a ejani sofe dare mu no mu eno ni owuprenu no a chese de di kan honhom ebekwa akotena baabi a eho ohu ayefra ho asamado na demons no betocha uye na eho kra na ye kase welcome service anasi ye de ma wakwa aba no minua untumi nyina no asase su jakra untumi nyina no na ne ewo hell eno kan hu se yesiesie ama Satan yesiesie ama obonsam ani na chidifo enti u ye nipa na so bekọ ha hunu se ne ebesi ayewo eti mo animra ho so na wankọ ojatade enum oja enum demu oja obenu ho oja obetwere ose minua enani adombre enani nkwagye da nipa cho mo animra ho so mede meka se ya bawie ye mede onyankopon ase se wamama hoden wama minyansa wafa mimu akasa edi amawo meda onyame ase papa mishra kron no Israel nyankopon se wama mi nsema kese sei ama me so kra masua bibi afrim misra wa wonso a wutie me entie ni trasa dwendwen ho na fakọ adwim na tu ho fo na busa ho se wo mfoni bi wo wodem asori awo mu no Yesu picture bi bo ho ene ne dwane ntem nya sade a odadam so na egu abonten asa na ase kirete odadam so na egu abonten doing the right thing in the wrong way wobeka se wonam ekwan papa no so enso na wonam obonsam kwan so de call hell misro enani adombre enani nkwagye da wati nyame ne entwencha ona se mprim wakoma asafuna wuom ni nkase mu nkyerɛkyerɛ edenti obonsam onyimi ode nkyerɛkyerɛ de bema obema sofo na kyerɛkyerɛ kama anije wo ho wudu birthday e beche wade kama enso na wo hye obonsam ase wo sombosom meda wasese waye asomre na watie mi nsam nyina sutrase abra me bɔ mpaye onyame a wo bɔ so ni asase na wo de wanum asem ama ye nyina wo de ma Israelfo na nenso yenso ye ka ho bie asem a entwa mu da ene ya tibi kwa yentumi mfa sika nto sa wo kasa wo twa ama yen a eje yentumi mfa adwumadie bie ntuaka yentumi mfa mfifire adwuma bie ntuaka isan se esombo na no odin na wo de ama yen kwa na nwumre eninti wo ma yeda wase ora ni yesrew no se mayemu ahoden ni atumi agina ka daabi akire asem ipoten a waka kire ye nedai se mayenye mfonini bi meyenye ahuni bi meyenye niemfata emfa ma ye nipadua papa nipadua ni yemfansi wo se afode a etusha afode a ejina ho kronkron afode a eso wani sansanye ne ye onipadua no wo na wo ye yen de ese ye de hye wani onyam memfa bibia nka ho boa menuanom ma nkanka ne ma no na omuntumi nka daabi enkyere boni biara omo yo anamfoni biara anasori biara omakowram sanso na menuanom ma nso mesrema won meda wase onyame nokwafo Israel obatampa so atie me na nwumre ewo wo doba Yesu Kristo di mu na me bɔ mpaye amen.